Menchi Awia don ko ne fa na yɛtumi abɔ mpa yɛ ma nipa nyinaa ne wiase nyinaa ɛbro a yɛfa ahohiahia emre mu ɛbro a yɛde apɔmɔdene nhyehyɛeɛ biti sɛ ensa hohoro na yɛkentene nipadua yakɔ akutia yade yɛ mu no na tumi aboa yɛ ma yakɔ atia amanehunu yi nanso ɛduro ne ayaresa biara ne hɔ atumi wɔ mu a ɛsene Onyankopɔn amoa na yɛhia Onyankopɔn amoa yi sene adeɛ biara ne da nyinaa ɛfa ho ne asɔre a wowɔ anaa ɔsom a wowɔ mu yɛn yɛ mfra a yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔn abusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pii a mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo. Pag-ibig sa kapwa, lalo na sa ating mga kapatid na dukha. Na kaya ni ano mahiafo MMARA NSɛM a yɛde di Onyankopɔn ahyɛdeɛ so refrɛ Onyankopɔn no wɔyɛ adwuma wɔ yɛ mu ne yɛnya wɔpɛ bi sɛ yɛde bɛyɛ adwuma bɛbɔ kwan ama yɛn atumi aba mu. Ang pag-ibig ng Diyos ay makararating sa kanila at ang kanilang karukhaan. Onyankopɔn dɔ atumi aduru wɔn nkyɛn na wɔn awerɛhoɔ ɛnyɛ kwa kahit mahirap, may Diyos na wɔn sɛ nama mu adene. na sa kanila ay kakalinga. Siyempre po, sobra-sobra pong papasalamat, lalo na po sa Diyos, kasi po kahit mahirap Yɛda Onyankopɔn ase bebree ɛfiri sɛ nneɛma mu adene mpo a maghatid ng tulong na ganyan po, mɔba abɛboa yɛn. para po mabigyan ng gamot ng may mga sakit. Siyempre po, Na yɛatumi ama wɔn a wɔyɛ ahiafoɔ po yung anak ko, nakakaiyak nga po, kaya na kasi po hindi naman po ɛyɛ dene nanso obi bɛtumi anya anigyeɛ mapa te sɛ wɔ akoma mu. nararamdaman. Wɔn ada Onyankopɔn sɛ de nhyira abrɛ wɔn. Na ɛyɛ Onyankopɔn ɛna ma yɛ nuanom twene sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛtumi aboa yɛn. Na yɛsrɛ sɛ nhyira afiri Onyankopɔn ɛbɛ nso wɔn so na wɔn bɛtumi aboa nnipa a wɔahyɛ SRI-LANKA. Na sɛ mpo yɛn bi a yɛha yɛ kwan ware na sɛ ɛdene sɛ wobɛduru ha mpo a Ang kanilang kalagayan mawabɛduru yɛn nkyɛn. ay pagkakataon sa kapatiran. Na wɔn tebea wɔ abrabɔ mu no Pili ng Diyos ɛyɛ akwanya ma anuanom nyinaa so wɔbɛyɛ setia ma Onyankopɔn ay sa mga mahihina
sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn na yɛn ho ɔdene no ebetumi aboa wɔn a wɔmmerɛ na yɛnim de yɛtumi akɔ soro na yɛn ɛyɛ ɔdɔkan magagawa mo lang yon to give up something na valuable sa iyo. na Meron kang wobɛtumi ayɛ biribi a mahalagahan na mas ɛsombo so wobɛtumi ayɛ biribi mahalaga a ɛdi mu paa which is magpapakita ng pag-ibig. ɛno ne adeɛ a ɛbɛda wo dɔ adi. Hindi biro ang kanilang pinagdaraanan, lalo na sa tuwing sasapit ang Na ne ɔmofa mu hɔ no nagkakasakit. Mahal, ɛnyɛ agorɔ hindi rin naman ɛkanka sɛ ositɔberɛ ba a kayan. yɛnoma mu adene May magagawa. Maramdaman sana natin nti ɛsrɛ wo Onyankopɔn sɛ yɛn a yɛbɛtumi ayɛ biribi no Hindi kami pong pangabiyaya. ɛhunu sɛ ne yɛn yɛ ahia deɛ Bundok, minsan po ɛwere sɛ yɛaborɔ abɔ ne adwuma yɛ ne kura sɛ yɛtɔ da a ɛyɛ kwadu nkɔɔmu ɛna yɛboa no na ɛmo ɛno ne adwuma a yɛyɛ dididie yɛde bɛkɔ fie de akɔ malik blood anaasɛ pasit ɛwɔ m sɛ no mamu adene wɔ hɔ ɛsotɔberɛ ne mu no Ano po, magdadala po ng puso sa Maruglo para po may na yɛde kɔ malik blood yɛkɔ akɔdi na anwummerɛ po yun. Hindi ka pa na sɛ yɛ mpo ng pagkain mo. Kulang pa po. ɛnɔɔso kora no a ɛbɛtumi atɔ aduane Hindi po yun sapat. nkanka wopɛ sɛ wokɔhwehwɛ wɔ bi a Kung wala ka pong 1,000, hindi ka po makakarating sa sɛ wonni ɛyɛ 1,000 pesos a wontumi nkɔhwɛ wo dɔkotani wala ka pa pong pera. Dito po kasi pag mangungutang ka para magkapera, para po may gagamitin ka sa ospital. wonni sika a agye sɛ wokɔbɔ bosia na wode atɔ nnuru Tanim na gabi, hindi ka po pa uutangin. Kaya po, nanalangin na lang po sa ɛno nti yɛbɔ wɔ Onyankopɔn ne mpaeɛ sɛ de bɛyɛ wobɛhunu yɛn mmɔbɔ amin. At sana rin po na may tumulong po sa amin. ang kapatirang sa Diyos, ang bayang pag-aari niya. na anuanom a wɔfiri wɔ Onyankopɔn ɔma na wɔyɛ wɔ no ara ne deɛ Pumapasan upang maghatid ng na onua biara ɛwɔ n'adwumayɛ sɛ wɔde nhyira bɛba ng Diyos na sa atin ay lumikha ay mabadha sa ating kapwa. na yɛn yɔnko nnipa nso atumi abɔ wɔn ho mmɔden atumi ayɛ Kuring katutubo po, maragul po bagay po itang AWU po karela. na yɛboa wɔn a wɔwɔ nkuraase no yɛ ade kɛseɛ na so wɔde ma wɔn a ɛbɛma wɔn ne mma Potangkay po, minsan atada a wɔn ne sika a wɔn de bɛtɔ nnuro pumunta la po ken center, ala po, manyad la po panulong ken center, sabihan da po, ala, dirisetan dala po. wɔn kɔ akɔsrɛ nnuro wɔ nkura ayaresabea ɛbɛma wɔtwerɛtwerɛ nnuro ama wɔn na so ɛyɛ ma wɔn sika wɔn sika wɔde bɛkɔ akɔtɔ Basa po karing katutubo po. Minsan po mangaga ko po, kaya pasalamat ko po, ilalapit ko po karing atada a mesu makanininding kulot. na mmom Kaya po yung na wɔbɛyɛ nnipa te sɛ yɛn wɔ ha na nnipa te sɛ yɛn a ɛwɔ ha yɛn no ma wɔte wɔ Onyankopɔn renya yɛn hɔ yung pong balo na la po rin, so pa na rin na wɔnim sɛdeɛ ɛsɛ boa wɔn a ɛwɔ nkuraase malawak po. Kaya po panalain ko muli po, ay na po sana po mama ko. ɛno nti na mebɔ mpaeɛ sɛ aberɛ nyinaa nnipa bi bɛyɛ sɛ mo Ang makatulong sa ɛyɛ anigyeɛ sononko sɛ bɛtumi aboa foforɔ na mmom yɛn nuanom nso a ɛwɔ gyidie mu na alam nating kasama nating naglilingkod na yɛnim sɛ wɔnom ka yɛn ho ɛma yɛsom wɔ Onyankopɔn ama yɛayɛ n'apɛdeɛ hindi sama-sama. na wɔnyɛ ankonam mmom yɛn nyinaa yɛbom bilang isang katawan. na Onyankopɔn de yɛn bɛdi dwuma sɛ n'akodeɛ ɛwɔ asafo no mu Sa pamamagitan ng na yɛn bɛnam iglesia. nipadua asafo no so sɛ wɔ Onyankopɔn ne mamfo Iba-iba man yung ginagawa. ɛno nti na wɔsɛ yɛde yɛn di dwuma ɛwɔ m sɛ nan no na nsa no wɔ
dwumadie sononko na sɛ yɛde wɔn di dwuma yɛde wɔn di dwuma sɛ nipadua baako sa ikasasakdal na aranti yɛyɛ wɔ hɔ ma ahoteefoɔ nkɔsoɔ sa na ikatubay ng asafo no adwuma no sɛ bɛma Kristo nipadua na nyine na ayɛ ne no Siya po maragul kung pasalamat kitang alin na na kontakin malawt kasi deɛ ne ade a muna mɛda wɔ Nyankopɔn ase puging kay ɔsɛ deɛ di kan wokɔ ayaresabea a kay mo po mo rin pera kaya yɛhia masakit po no nnuro murugong pera ne sika ɛnoma mu ɔden na sɛ wonni sika a king doktor kaya ya po maragul ko kung pasalamat na ɛno nti na mɛda wɔ Nyankopɔn ase adyang sɛ ɔma bɛbrɛ yɛn nnuro ɛte sei gamitan na asɛ wɔ Nyankopɔn patad ala po ama yɛnhyia anuanom sei a kabiribi sei ɛnni hɔ kita mo ɛno nti na mɛso mɛda wɔ Nyankopɔn ase bebree siguro na ita yɛn nyinaa yɛbom kita mo po kaya ya po aberɛ so sɛ yɛbɛdodɔ yɛn ho yɛn ho itamungan po ɛno nti ɛna mɛso mɛda wɔ Nyankopɔn ase pii sɛ kaya katamo yɛdodɔ yɛyɛ Nyankopɔn ne mma pasalamat po Eh, ako pala, kalupa rin totoong iglesia. nso mɛda wɔ Nyankopɔn ase Talaga. Kasi po kami po din na kami po yung born again, ala po makanini itong ɛwɔ sɛ yɛfiri born again nsɔre mu simba po ala po. biribi saa ɛnni hɔ Para po pasalamat na kami po na ating palan totong Diyos king iglesia na po. ampa yɛda wɔ Nyankopɔn ase yɛwɔ nokorɛ Nyankopɔn Ya, takal po salamat. na ɔka yɛn ho wɔ yɛ asafo yi mu mɛda mo ase bebree Kaya nga kapatid, huwag pahuhuli. Ang nkyɛn ne anom napakarami mama yɛnka akyi panahon na sa gawain ng Diyos. Mama, Ay lagi yɛnkɔberɛ no aso Onyankopɔn adwuma na ɛde yɛn ho bɛhyɛ mu kung yung sarili mo ay ginagamit mo dun na sa sɛ yɛde yɛn ho di dwuma wɔ akyɛdeɛ a yɛde ama yɛn no mu a yɛn yɛ wɔ dɔ a yɛn atwom ɛnni mu Nyankopɔn nka mo sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan. Milyong salamat sa Diyos.
Ang kapayapaan at pag-ibig po ng Diyos ang patuloy na maghari sa ating mga magkakapatid at sa ating pong mga panauhin. Inaanyayahan namin kayong muli. Ano na Yahoho, Onyankopɔn no somdue, ɛntena nyinaa koma mu. Na bio yɛreto nsa afrɛ mo, ansa na yɛahyɛ ase asua ne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Pagpapasalamat sa Kanya at paghingi ng Na yɛbɛsrɛ wɔ Onyankopɔn anim adom, na yɛabɔ mpaeɛ. tayo po'y sama-samang manalangin. Na ansa na yɛbɛhyɛ ase mama, yɛmmɔ mpaeɛ. Muli po sa pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo, lumalapit kami sa iyo. Yɛn Agya a ɔwɔ soro, Matanggapin mo po ang aming ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. may isa pa pong pagkakataon kang Agya, sa amin yɛda wo ase bebree ay sɛ wama yɛn akwanya pa sɛ yɛbɛtumi asua ate wo nsɛm kronkron ase. po, hindi mo kami pinababa Awurade, yɛda wo ase sa buhay na ito. Sa nakaraang panahon, sɛ wama yɛ kwan ama yɛanyera naging mga manglalaki wɔ ewiase a yɛte mu yi. kami po ay nabuyo Mmerɛ bi a abɛsene wɔ yɛabrabɔ mu no, at sari na yɛyɛ nnebɔneyɛfoɔ. Yɛde yɛn ho hyɛ ewiase yɛ akɔnnɔ bebree mu, Inaawaan mo po kami, Panginoon. nnebɔne pa pii mu. Pinulot mo po kaming isa-isa upang Yɛn anidasoɔ ne sɛ paglingap. wobɛhunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. Ama, Ɔhunu yɛn nyinaa mmɔbɔ afa yɛn maako maako. Wama yɛahunu wo nokorɛ kronkron. mga paggabay na ginagawa sa Yɛda wo ase sana po ay patawarin wɔ mo sa aming tema mga kasalanan. ɔdɔ ne adwene pa a Ngayon pong wowɔ ma yɛn, sa mga na wode asie yɛn akoma mu. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn, ang iyong mahalaga sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn no. upang amin pong Bio, yɛbɔ mpa yɛsrɛ samahan mo sana wɔ hɔ akwankyerɛ nakikinig sa ne wo mmoa. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn mu biara ho, obi biara a wotie wɔ nsɛm kronkron. kanilang mga puso't kaisipan. Yɛn Awurade, Maramdaman nila ang iyong mahalaga yɛsrɛ wo sɛ bue wɔn adwene ne wɔn akoma mu, lingkod sa iyo na wɔnom ahunu wo frɛ a ng aming ɛho hia ma yɛn nyinaa no ase, Ama. na yɛn nyinaa yɛatumi asom wɔ tenenee kwan so. Aming may kakaya sa Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho wɔ yɛn nhyiamu yi nyinaa mu, usap namin sa iyo. na yɛnim sɛ sɛ yɛhwɛ yɛn ho a biribiara nni hɔ a yɛbɛtumi ayɛ. Sa aming Ne sɛ nti Agya, yɛsrɛ wo maraming salamat sɛ na wo honhom kronkron so tenatene yɛn. Agya, yɛda wo ase bebree wɔ ahummɔborɔ a wowɔ ma yɛn wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Onyankopɔn asumdwee enka ye nyinaa benchia ekomamo babi biara mo wɔ ne wiase afa na nyinaa ene se ne mukromo mmra mu wutie Awurade mmra nsem wɔ mutie biara ebiwa mo nyinaa kwa eba Awurade Yesu Kristo mmra nsem adesua ase ana yesubo enkyerɛkyerɛ ase ebiwa ne anuma ye free members Church of God International ya return sa afra mo se mamaka ye no ho wɔ don hwere kakra yi mu ebra yesua Nyankopɔn emransem yene da toso inumu a yesua Awurade emransem na yefie da na Onyankopɔn enka mo ho bio ye mama brother Eli Soriano mama mo nyina twe aha adwo sɛdeɛ mokromo mre tie biara yabato waso na yesua ye ne Awurade Yesu Kristo emra nsem ebia mo hunu se yegusu a yesua emransem afa ɔkwan yɛfaso bɔ Onyankopɔn empire ho ana de Catholic fo afrɛ no na enra yesua ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn ebetie yɛ ne mpaebɔ no ehia sɛ yɛ nakoma ne yɛ ntɛkyerɛma ho teye nanso ɛso hɔ ana yɛ nipadua kwa foforo bɛn so na ehia sɛ yɛbrɛ no ase ɛhyɛ Onyankopɔn ase ɛfrɛ sɛ ɛnyɛ tɛkyerɛma ne akoma nko an yɛwɔ nsa yɛwɔ adwene yɛwɔ ani yɛwɔ nan na yɛ nipadua no akwa no mu de yɛwɔ he na ehia sɛ yɛbrɛ no ase hyɛ Onyankopɔn ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ mama menkenkan twɛrɛ nsɛm bi nkyerɛmo wɔ Korintofoɔ nwoma a edikan etinson ayinkyemu mmiɛnsa kɔpem num asɛma okunu ɛma wɔyere de ɛsɛ na wɔyere enso ɛma okunu saa ara na wɔyere inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom okunu saa ara nso na okunu inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere anuanom monhwɛ yɛn ane yɛn asɛmuti no wɔ biribi yo twerɛ kronkron no sɛ okunu ɛma wɔyere de ɛsɛ na wɔyere so ɛma okunu saa ara na yɛn ɛyɛ nkotahudi a ɛkɔma afa no nyinaa ensakɔ na nsaba awɔ sɛ okunu ma wɔyere de ɛsɛ anuanom ɛtene ana sɛ wɔn nsa ka wɔ bosome akatua a ɛne wɔyere nkyɛ sɛ ɛtene yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ no mu a esane so wɔn nko na yɛ adwumanti ɔno nko na kuta sika no ɔne ne yere enkyɛ ɔne ne yere enkyɛ ne bosome akatua amra nsɛm no sɛ okunu ma wɔyere de ɛsɛ ɛna wɔyere nso ɛma okunu saa ara te sɛ nneɛma ahodoɔ ɔbaa no esi nneɛma ɔno aduane ɛne nneɛma foforɔ so ɛkeka ho yɛwɔ nneɛma bi no wɔ no ma ɛsɛ okunu no a ɔyere no de ma okunu no mobɛma mo no deɛ ɛsesɛ na aha yi no tene Paul pɛ sɛ wɔka biribi ɔsɛ ɔyere inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom okunu saa ara nso na okunu inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere ɛronti yɛn ne tabia a ɛwɔ okunu ne wɔyere ntam ɛfiri sɛ wɔn nyinaa yɛ honam baako sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo ɛsie wɔnaso nyɛ baa no bio na mmom yɛ honam baako ɛti deɛ Onyankopɔn aka bɔ mu na ma wo nipa biara ntetentem afei okunu de ne nipadua bɛma ɔyere sɛ wɔyɛ ɔbaa a wone wo ara wo nipadua so tumi na mmom wo kunu na wo nipadua so tumi ɛna sɛ wɔyɛ ɔbarima a wone wo nipadua so tumi na mmom ɔyere na sɛ wo kunu pɛ sɛ wafe ɛyɛ wafuruma ana wafe wafono ho a ama no nya wunyan ana sɛ bɛnu no wo ma no kwan so pɛ sɛ wafe wonantu a ma no kwan ɛfiri sɛ onipadua yɛ wo kunu dia na sɛ oyɛ
Obarima unipadua ye woyere dia eden na Onyankopɔn pese wo kyerɛkyerɛ yɛnto aso nkɔ nkyɛmunum 1 Corinthians 7 verse 5 momfa mo ho enkame mo ho gye sɛ moba no pene so sɛ mobɛtena hɔ ebere kakra na moatu mo ho asi hɔ ama mpaebɔ na afei mo asane ahyia mu bio na ɔbɔnsam amfa mo honam mmerɛ so ansomo anhwɛ ɛronti yɛn ne ɔwotene Paul na nsɛm a wɔka okunu ini wɔno ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere ɛna wɔyere nso ini wɔno ara ne pedua so tumi na mmom ne kunu momfa mo ho enkame mo ho anti sɛ ba awarefoɔ mu a sɛ wo kunu pɛ sɛ ɔne wo di mpamu agorɔ anaa sɛ ɔne wo da enkame no ɛmɔ no wɔtirimɔden ma no kwan ɛfiri sɛ ɔwɔ wo nipadua so tumi momfa mo ho enkame mo ho gye sɛ ahai na yɛbɛhyɛ yɛn ho so wɔ no gye sɛ mobaa no pene so sɛ mobɛtena hɔ ɛberɛ kakra awɔ sɛ mobaa no mo pene so sɛ mobɛtena hɔ na mobɛtu mo ho asi hɔ mmerɛ kakra na moatu mo ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu wadadie yɛn ɛyɛ Kristo MMARA NSƐM okunu ne wɔyere ɛwɔ nokore asafo ne mu hɔ no yɛakyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔnhyɛ wɔn ho so wɔ honam akɔno mu ɛfiri deɛ yɛfrɛ ne sɛ mpamu agudie wɔbɛ sɛ mopɛ sɛ mobɔ mpaeɛ a mopɛ sɛ motu mo ho si wɔ ma mpaebɔ ne mu wadadie a mobɛhyɛ mo ho so mobɛtu mo ho asi wɔ mu nhyiam ebi a monte aseɛ prɛkopɛ ɛfiri sɛ nsɔre foforo ni saa nkyerɛkyerɛ wɔn mo mfa ho sɛ Onyankopɔn betie wɔ mpaebɔ anaa sɛ ontie mo asɔfoɔ no deɛ mo tutusuo dudu ne mo sika ho na hia wɔn aha yi deɛ yɛntebea mu deɛ ɛyɛ ade a wohia sɛ mobɛte aseɛ sɛ Onyankopɔn tie mpaebɔ na sɛ wokunu no wɔyere ɛbɛbɔ mpaeɛ a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn betumi atu wɔn ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu wadadie no ehia sɛ wɔn hyɛ wɔn ho so ɛwɔ so wɔn te wɔn ho ase ɛberɛ a wɔn baa no nyina apene so sɛ wɔbetu wɔn ho asi hɔ na watu wɔn ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu wadadie sɛ mo ahunu sɛdeɛ mpaebɔ sɛ yɛ ade a ɛwo hia sefa wontumi mfiti prɛkopɛ inim wada wontumi mfiti prɛkopɛ ɛmmɔ mpaeɛ wontumi mfiti prɛkopɛ ɛnyɛ de mopɛ sɛ moyɛ biasa awarefoɔ sɛ wɔkunu ne wɔyere ɛtɔda a ɛwɔ sɛ motu mo ho si hɔ anaa sɛ mohyɛ mo ho so na sɛ mo wie a mobɛtumi asane ahyia mu bio na ɔbɔnsam amfa mo honam mmerɛ so ansɔmo anhwɛ ɛyɛ ade a ɛho hia sɛ okunu ne wɔyere wɔn betu wɔn ho asi hɔ ɛfa to ho pɛ sɛ wodi muwada imuwada die ɛyɛ ɔkwan sononko a yɛfaso bisa Onyankopɔn ho adeɛ te sɛ de mɛmaame yɔɔyɛ no mɛmaame no wodi nkan ɛbɛka Nyankopɔn asafo no ho na bra wɔ ba asafo ne mu no me papa bu fuoyɛ yɛfrɛ sɛ na me papa ɛyɛ catechist anaasɛ altar boy awɔ Catholic asafo ne mu na bra wɔtɛ sɛ mɛmaame yɛbɔ asu no ne bu fui na ogya mɛmaame hɔ ɛkɔe wa ma fie bɛyɛ abosome nkron ogya mɛmaame hɔ kɔe na isane sɛ ɔyɛ altar boy nti ne bu fui na ɔtɛ sɛ mɛmaame abɛka Church of God asafo ne ho ɛfrɛ sɛ na ɔsom wɔ Catholic asafo me papa ɛboa ɛma wɔnom kyekyɛ communion paano nketenkete te sɛ brother Joseph sɛ mo kyɛ communion na ebi ka na brother Joseph awe ɛyɛ wawe communion na aka no ɛwɔ afɔrebukyia so na ɔyɛ altar boy me papa nso saa na no wɔte wogya me maame hɔ nti de me maame yɛ ne sɛ odi muwada ɔbɔ mpaye ɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ Awurade mesrɛ ɔboa me na me kunu abufuo no ɛnyera na wonya abotɔyem na wɔnte wɔn nsɛm ase nti anadwo da suo mu biara me maame ɔbɔ Onyankopɔn mpaye sɛ ne ntam ka na wodi muwada wanidi Onyankopɔn ɛmoa ne na ho mɔbro mu no abosome nkron akyire me papa sane ba fie na bra wɔ baaye no
na bufuo no ate ayera na wopempo sɛ wɔsan so tie Nyankopɔn asɛm afiri sɛ wɔte sɛ maame agya chakyabɔ afiri sɛ maame no yɛ chakyabɔ ni me wonua bi a ɛkakakra me ɛbɛyɛ wɔ chakyabɔ be ɛwɔ sakla me maame no yɛ chakyabɔ ni wokɔ paasa ya chakyabɔ be bebre no ana wɔ hɔ yɛ wɔ chakya bi a ɔmotaabɔ na ɔmo wɔ ɛma ahodo ɔmo de bɔ chakya na mentumi nkae ne nyinaa me maame na wɔyɛ chakyabɔ ni na bra be papa te sɛ me maame agyae chakyabɔ na onum entabio na wagyae no mabone ne ye no wagyae cigarette ne me maame no wonom cigarette dark cigarette cigarette tuntum bata an matamis cigarette no na saa cigarette no ne yɛbɔ ho dawuro engongo ena na ɛbɔ ho dawuro munim engongo ɔse bata an matamis ede na ehwam bata an matamis na ɛyɛ cigarette ne din ana wo ho ɛbra me papa ɛte ne asie no abosome nkron akyire every say me maame son daye na wɔkɔ dwam ɛwɔ libertad every say na me maame free pasai ene ye free pasai ene ye wo me eti na wɔkɔ dwam wɔ libertad na wɔsone kɛntɛn na wohunu sɛ Kristo ɛsane ɛfiri so na me maame kanada yi mu sɛ mawurade Yesu yi mesra ma wo mesra wa ma sane kosoro men sane ma asase so ansa every sɛ me kunu anya mɛyɛ wonua wɔ asafo yi mu abra wɔson saa daye no wodi mu wada na ɔkantam sɛ anadwo da suo mu biara ɔbɛsɔre abɔ mpaye abosome nkron akyire me papa sane bae na wɔbɛyɛ wonua wɔ asafo ni mu no kɔsɛm wɔ mu wɔn sɛ ɔbɛyɛ asafo no hwɛ sofoɔ no wɔhwɛ asafo no nkratasɛm ne sikasɛm so me papa ɛwɔ mu sɛ kane na wɔyɛ altar boy na wɔsom wɔ afɔrebukyia no so me maame di ho adanseɛ sɛ mpaebɔ a ɛmoadadie ka ho wɔ no etumi yɛ ade kɛseɛ etumi kɛseɛ wɔ mu sɛdeɛ Spanish kasa bebuo no ɛseɛ no faako abodi mu nyansapɛ edi nkukuo no mpaebɔ edi nkunim mpaebɔ etumi yɛ nneɛma bebree nsɔre foforo mu deɛ wɔnom enkyerɛkyerɛ sɛ oredi muada ana orebɔ mpaeɛ a wobɛtwe wo ho afiri mpam agudie mu sɛ wokunu no wɔyere na so Nyankopɔn asafo yi mu deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wokunu no wɔyere betumi ato wɔn ho asi hɔ emmerɛ kakra abɔ mpaeɛ na sɛ di muada na bia mobɛte mo ho ase akomo bɛnkoro na du ɛnanson anasɛ nansa mu nhyia mu nimpam agoro anasɛ wone wɔyere ana wokunu enna mobɛte aseɛ sɛ saa brɛko pɔte yi mu no yɛde bɛbɔ mpaeɛ yɛde bɛdi muada asrɛ wɔ Nyankopɔn da bɛn na yɛdi muada mfato ho yare anasɛ wɔyere ana wodɔfo bi na yareɛ emuada ɛyɛ ade a wɔsɛ woyɛ emuada deɛ ɛyɛ ade a yɛyɛ kampaebɔ ho emuada deɛ ne mpaebɔ ɛyɛ ade a yɛyɛ bom na sɛdeɛ ɛbɛyɛ mobɛte aseɛ na mo ahunu wɔ no emuada bɛn na twerɛ kronkron no rekyerɛkyerɛ mama yɛn kenkan Isaiah ngoma eti aduonum wɔtwe enkyemu nsia Isaiah 58 verse 6 enye ye ni abuada die a mepɛ sɛ mobɛsane sane abɔnefoɔ apɔ ahutiri konua ehoma ama wɔn a wahom wɔn so wɔn afa wɔn ho akodie na mobubu konua nyinaa Onyankopɔn na ɛkasa yi o ɔsɛ enye ye ni abuada die a mepɛ sɛ de Onyankopɔn ɛsie no sɛ mobɛsane sane abɔnefoɔ apɔ mfato ho ebia wabɔ wutirim sɛ bɛkɔ akɔyɛ bɔne bi na sɛ wodi muada gyae mfato ho oyɛ chacha bɔne sɛ wopɛ sɛ Onyankopɔn tie wo gyae chacha ne bɔ na afei
Emma wona wo hom won so no mfa won ho nkodi na momubu konua nyina mfa to ho ebi a woni pa bi wo hyede so anade ode ade so ato ne so efise ebi a no wode woka na ka wode wonti ama no tete twa konkon ne se ma no mfa ne ho nkodi ye ne konua free ni so enuanom ensoro foforo mu ne ye nkyerɛkyerɛ da so no kra Asafo ne mu die ye nka nkyerɛkyerɛ no ho bi eka nkyerɛkyerɛ wo so ye te ase ye ho bi se wo bedi mu ada wo besane sane abonefo po biara wo mu jae bone ahodo enubone nom jae enomabone ne ye na se wo hu wo bi re ana se wo hum wo bi so a ana se wunti obi home etia manemfa ne ho nkodi emfa to ho se wudi mu wada na wo bi de woka na wontumi ntua fache no ye ne empire Kristo rekyerɛkyerɛ asuafo no munsemfua fa ye na ka kyeyen sɛdeɛ de akyɛ wona wode ye naka maate onwumati nsia enkyemu dumienu na so ebinom de wɔn mfa nkyɛ o enipa yi de ɔbɛhoore ɔbɛhwɛ wo so wobɛsan kura tua nsihu na ɛka ho no nipa ne mpo ne sika ɔde bɛtɔ aduane adi na wo san so agye nsihu kɛseɛ ma ne mfa ne ho nkodi yi ne konua free ne so na sɛ wo yare ana wo dɔfo bi yare a emfa to bi a wo yare na yare wo behunu sɛ Onyankopɔn so nya wo hoda Onyankopɔn bɛboa wo yeto aso nkenkan ase na moabubu konua nyina monsane sane abonefo apo emma wona wo hom won so won mfa won ho nkudi momfa bone nche die mbio ne di so enchemu nson enye yei enso se ububo wo pa no ma de yekom de no dibi na wode emoborofo adam fichiba wo fie se wo hunu odageni a wokata ne ho na wo mfa wo ho ehu nta wo ho na mu nipa nti de yekom de no no ene no enche waduane se wudi mu ada wo nidi enti fa waduane no ema de yekom de no enti se medi mu ada memma wo bibiara akom de no wada abontene no aduane ma de yekom de no aduane inni na afi ehiafo na se moborofo adamfichi fane ba wo fie wahunu wo hia ni bia woni ba bete fane ko wo fie afane ko wo fie ma na aduane ni se wo hunu wo bia wada deja mana taade enhye se wonim wo bia na ntaade enye wonya taade mpo nhye na so wo ntaade bebira ma ne bi abra wudi mu wada wahunu so obi da deja mana taade enhye emfa wo ho ehu nta wo ho na mu nipa kyerɛsen abra nyina no ye krado amma wo nyonko nipa tirmodene everse binum de won ho sie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a afoforo ntumi nkɔbɔ won ho bosia emfa wo ho ehu nta wo ho na mu nipa yɛnto wasom kenkan ayinchemu wɔtwe ɛno na wo han bepuye sɛ adekyeɛ na wakwa ho san afefentem ɛnuanom hunu yana ɛno na wo han bepuye sɛ adekyeɛ na wakwa ho san afefentem Onyankopɔn bɛsa wonya de wa onipa a wodɔ no no enso benya ayaresa sɛ yesua ɔkwan pa yɛfaso di mu wada wɔtwere kronkron mu a yebenya mfaso mo amonwene ho enso de foforo mu no yɛnka yɛnkyerɛkyerɛ yɛne mu wada a Onyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ sɛ wo bedi mu wada na sɛ wode mpaebɔ bɛka ho a sɛ moyɛ awarefoɔ okunu no wɔyere a mu nimpa mu agoro mo nhiem na sɛ mo ye nsu a ma de wahom won so won mfa won ho nkodi sɛ nipa no de woka anaasɛ ehia se wotua woka bi a fakyɛ no ka wode wo no enkoda ne bio ensan kwagye ho nsi ho kase biara na afi de yekom de no won ma na aduane ni na de woda de gya no ma na taade enhye
Anchemu wɔtwe no ɛse ɛno na wɔha no bepue sɛ adekyeɛ na wakwa ho san afefentem ɛno nti ɛna emuada twerɛ kronkron no ɛkyerɛkyerɛ nie etumi yɛn nsɛnkyerɛne impo abɔde mu nyansapa de suafoɔ po mopa mo mmisa adɔkotafoɔ sɛ wɔani din nansa woni pedua no benya ahoɔden foforo woni pedua akwa no betumi agye home won sonoma ommerɛboɔ wɔsaabo nyina ho bɛte na woni pedua akwa akunti anyade wano anya ahoɔden so no nkɔmɔma yɛn kenkan yɛn Onuabarima Eli yɛsrɛ wo kan ma yɛn na sɛ wodi muada nansa etumi ma woni pedua akwa akunti ayade ne nya ahoɔden foforo yɛne de hwehwɛ mu de ababɛto dwa sɛ wodi muada nansa ɛma woni pedua akwa akutanya rewa nyina no nya ahoɔden foforo enkanka mpenifoɔ abɔdem nyansapa de suafoɔ ayɛ hwehwɛmu ahunu sɛ yɛn ayade edimu ahwehwɛmu de aba bɛto dwa sɛ wokyere ne pedua ne kɔm a ɛma no anya ahoɔden foforo tumi hyɛ biribi foforo ase ɛma mogya n'ani yɛ mono na kutia yarewa abɔdem nyansapa de suafoɔ University of Southern California ayɛ hwehwɛmu de aba bɛto dwa sɛ yɛn yɛ mfaso kɛseɛ ma enipa wɔnom ɛbere a wɔne pedua kwantumi nkuntia yarewa bi sɛ wɔn ɛwɔ patient wɔn ɛwɔ cancer yadeɛ ɛne chemotherapy na yɛn boa mmerewa ne nkɔkorafoɔ ne pedua akuntia yarewa no anakwa akuntia yarewa no wɔn mpeni fie mu na yɛn enso boa tumi kuntia yadeɛ korankoro na nhwɛmufoɔ da ba beto dwa sɛ muadadie ɛyɛ ahoɔdenni a ɛma ne pedua ne san kenya ne ho foforo abɔde mu nyansapa de suafoɔ da ba beto dwa sɛ yɛwɔ mfaso kɛseɛ wɔ muadadie mu aboa yɛ ne pedua kwa na aboa yɛ ma yɛtumi kuntia yade wɔte sɛ ne wadum kanea nase asɔ no ne pedua mu bio na wobedum kanea no na ma woni pedua na tumi ako atia yade wa ahodoɔ na yade bebre na so munim ansa na abɔde mu nyansapa de suafoɔ behunu yɛn no na emuadadie na Awurade Yesu Kristo wakyerɛ dada na mmom se bedi muada okunu ne wɔyere awɔ sɛ wɔn mote wɔn ho ase sɛ wɔn nhyiam wɔn nim pam agoro kyɛ sɛ wɔdɔ yewu ɔdɔ sɛ nea wofrɛ wɔyere biara ana wokunu biara no ma yɛni muada wɔyade nti anaasɛ yɛba anaasɛ yɛndwadie nti mfato mo pɛsɛ munya adwuma papa anaasɛ mo pɛsɛ biribi esi mu yie anaasɛ ewie mu yie sɛ mo wɔ bisade yɛsononko bi ama pɛsɛ mo bisa wɔ Onyankopɔn a emuada ɛyɛ adwuma kɛseɛ Kristo aboro so emuada die yɛne die ɔka no Matthew ngoma 9 ayɛnkyɛmu 12 Matthew 6:16 na sɛ mo redi muada a mo nya mo anim bosa sɛ nya atwomfoɔ no na wɔnyenya ne wɔ n'anim sɛdeɛ enipa behunu sɛ ɔredi muada nokore me sɛ mo sɛ wɔnya wɔ n'akatua dada ayɛnkyɛmu 17 na wɔdeɛ ɔredi abuada a sra wutirim na hohoro w'anim na nipa ehunu sɛ woredi abuada na mmom waagye ohunu kokoa mu no na waagye ohunu kokoa mu no betua woka ɛno nti emuada die ɛyade a wonyɛ mfa nkyerɛkyerɛ afoforo anje sɛ nsɔre ahodoɔ wɔyɛ mmere mu wa ɔmo di muada obi abehunu sɛ wɔn di muada firi sɛ mo bɔ ho dawuro emuada a Kristo ɛkyerɛkyerɛ Kristofo wa Kristofo abrɛso no ɛnya de ɔkɔbɔ ho dawuro akyerɛ amansan sɛ mo mienu na mo di mo muada a mo mienu nkwa na mo nim sɛ awarefoɔ afei mo nhyia mo nimpa mo agoro mo betu mo ho asiwa ma emuada de ne mpaebɔ na kakra ɔdɔ ma yɛ mmɔmpa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Onyankopɔn bɛyɛ na bisadeɛ mfato bi wɔ bisadeɛ sononko bi bisa wɔ Onyankopɔn o pɛsɛ wo twa aloyas fo sohwɛ anaasɛ o pɛsɛ wo twa usuku mu sohwɛ biara wo akɔtwa na sadeɛ biara wo akɔyɛ no o pɛsɛ ewie wuye enipa ɛwɔ bisadeɛ sononko mpaebɔ ɛyɛ ade eguhia enkyerɛkyerɛ a ɛwɔ twerɛ kronkron mu ma okunu ne wɔyere ne sɛ momfa
mo nipadua emmobɔ mo ho no metire modene ɔyere ɛwɔ okunu nipadua so tumi ɛna okunu so wɔ na yere nipadua so tumi deɛ nti a mɔware yɛ ne firi sɛ wo nipadua no yɛ nakono ɛno nti ɛne kwan sɛ mobɔbɔ mo ho no metire moden deɛ sɛ mo ho no momfa mema mo ho na Paul sa agye sɛ mobaa no mopene so nti mobɛkɔ mu bankrom emre kakra sɛ mobetu mo ho asiwa ma mpaebɔ ne mu wadadie na saa brako pote no akire no monsa ne nhia mu bio ɛno nti anya akyiwadeɛ wɔ Nyankopɔn animu sɛ okunu no wɔyere bedi mpam agoro de wo mu woni sɛ eduru bra mobɛbɔ mpaye na modi mu ada monye mo ho mfiri enna agudi ya na sɛ mpam agudi ya hoduo mu enuano mate ase na mene da so nsɛm hunu sɛdeɛ mpaebɔ ya ade a wohia ase nanso womfiti prako pɛ nimu ada sɛ ba mu ada die mu a yɛ wonoma bi wɔ hɔ no ma hɔ sɛ woyɛ sɛ wonnidi a fo waduane ne ma de kom de no ma de oda de jano ataade hye de ade so wada ne so no ina ade so afiri ne so na ma de wo hom ne so no mfa ne ho nkodi ebia na wodi awerɛho ɔde wo ka wontumi ntua onua afacha no afiri sɛ Onyankopɔn bɛsa na hyɛ wanan mu bio ɛyɛ mmaransɛm ebia nsɔre foforom no wɔn mo ɛnkyerɛkyerɛm da so Onyankopɔn na Asafo wɔtwerɛ kronkron no mu wɔ no sɛ wode wo nyɔnko nipa ka wode wo ɛkyɛ no wuyi ne konua afiri ne ho so wo ma de wahom wɔn so afa wɔn ho akɔ akodie no yenum nyinaa yɛ Kristo mmaransɛm na mu nsiesi a ɛho hia na watumi anya ahonim ne akoma mu tie bra wudi mu ada abɔ wo Nyankopɔn empaye yenum ne mmaransɛm no mo baako sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo Nyankopɔn betie wo mpaebɔ yeni pedua nyinaa yɛde yɛ ho bɛhyɛ mu bi ayade a wohia sɛ moyɛ awarefoɔ wo kunu no wɔyere a mo nipadua no yɛ mo ho dea na sɛ mobɛhyɛ mo ho so sɛ mobɛdi mu ada a mo de mo nipadua nyinaa ne besi wɔ abɔ mpaeɛ di mu ada na kwasɛm a wɔ mu wɔ ne sɛ twerɛ kronkron mu deɛ ɔbaa enworɔworɔ ho nkyerɛ afoforo ɛfiri sɛ wo nipadua ɛyɛ wo kunu nko adea ɔyere nipadua ɛyɛ wo kunu dia ɛna wo kunu nipadua nso yɛ wɔyere nko adea enni kwan sɛ wo ne afoforo kyɛ Hebrewfo nwoma etidumiɛnsa nkyɛmu nan Hebrews 13 verse 4 muni awadeɛ ni ade nyinaa mu na wonwu awadeɛ mpa ho fi ɛfiri sɛ enwamamfo ne awaresɛefoɔ deɛ wo Nyankopɔn bɛbu wɔ naten enuanom ahunana Nyankopɔn asɛm ne sɛ woni awadeɛ ni ade nyinaa mu na wonwu awadeɛ mpa ho fi ɛfiri sɛ enwamamfo ne awaresɛefoɔ deɛ wo Nyankopɔn bɛbu wɔn aten ɛno nti wo nipadua no ɛyɛ wɔyere anase wo kunu nko adea ɛni kwan sɛ wɔworɔworɔ kyerɛ afoforo yɛwɔ maa binom hɔ no mu a ne yɛworɔworɔ yɛ ho kyerɛ afoforo na ne no fo wa befa wa hyɛ ataadeɛ yɛ hwehwɛ ntaadeɛ wobɛhunu ne yɛwom wasan so hyɛ ataadeɛ ma na kyekye ne pampem na ne mpokua nyinaa yi ne ɛbɛto nie deɛ atwere wɔ Matthew nwoma no mu Matthew nwoma etinum kyemadu no wɔhwɛ nuanom monti Matthew 5:28 na me de mesemo sɛ obiara wɔhwɛ wɔ baa na ne kɔn dɔ no na wafa no na koma mu dada ɛronti yɛyɛ Kristo mmaransɛm minnim sɛ nsɔre foforo mu no yɛkyerɛkyerɛ sɛ obiara ɔbɛhwɛ wɔ baa ma ne kɔn adɔ no na wabɔ adwaman wɔ na koma mu dada ɛronti yɛna yɛwɔ Nyankopɔn Asafo yɛ no kora wɔtwerɛ kronkron no mu wɔ no ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔbaa ne nipadua yɛ wɔ kunu dia no ɔbɛworɔworɔ akyerɛ afoforo ɛfiri sɛ wɔyɛ saa ɛbɛnam wo so ama afoforo ayɛ bɔne wobɛto nkurɔfoɔ so nti dua de adwene hu ɔbaa wabebe wo no fo akyerɛ binom hɔ no ma saa na wɔmte no aworɔ na afuro ma so akyerɛ wahyɛ adeɛ ntie ntɛne to nyinaa gu hɔ na sɛ wɔbarima ahwɛ wo a
obenya akɔnɔ bɔne anatenka bɔne ene bɛrima no wonya wukunu hunu biribi sa wa hwɛ ade na ɛbɛto no ne kɔn bɛdɔw asa ne kɔn dɔw a wonim ne ɛbɛto no yɛnken kan 2 Peter 2 verse 14 wɔwani a wɔresɛyɛ ahyɛ no ma a ɛrenwo wɔ bɔne ho da wɔdaadaa akra wɔnase enya intimiye wɔwɔ akoma abɛn ni bremu wɔyɛ ɛnɔme ɛma onim ne ɛbɛti onim ne ɛbɛto wɔn de ɛbɛba ne sɛ ɔbɛnya ani a wɔresɛyɛ ayɛ no mama hwɛ ani ne nkoampo ne petumi de sɛyɛ awadeɛ sɛ wohwɛ wɔ ba wɔn hyɛ ne ho so no wɔmu ne ho na wɔyɛ ne nipadua sɛ twɔ ba a yɛwɔ obi adidi mu bie no ɛma bi no wɔn ma saa no wɔn mo te sɛ twɔ ba no bɛrima bi atumi kɔdi bi bo sɛ wokɔforo kaya anaasɛ baase yɛ gyina mu no bɛrima ne gyina hɔ no wɔhwɛ fam bi so ɔbaa bi abɛn ne nofo wa abɛn ne nofo a wɔne nipadua nyinaa kyerɛ ɛno nti Nyankopɔn Asafo ni mu no yɛwɔ mmaransɛm ma mantade hyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ mmarima foforɔ kɔn no wɔ ɛnworɔworɔ wo ho ntwerɛ foforɔ ɛfiri sɛ yɛwo kunu deɛ sɛdeɛ Paul ɔsie no ɔyere inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom okunu saa ara so na okunu inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere deɛ yɛ wɔ yere anaasɛ wo kunu dia ne mfa nkɔkyerɛ foforɔ nkɔtɔn ma foforɔ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mo a wɔn mu kuta awaresɛyi ani ɔde n'ani ɛhwɛw wɔbɔ adwaman mpo wɔ n'akoma mu dada Kristo sɛ obiara wɔhwɛ wɔ ba na ne kɔn dɔ no no na wɔbɔ adwaman wɔ n'akoma mu dada ana wɔfa no n'akoma mu dada yɛn ka Kristo mmara nsɛm no ho bi nanso awerɛho sɛm ne sɛ nsɔre foforɔ mu yɛ nkyerɛkyerɛ wɔn mo deɛ odi mu ada nyɛ wɔ mo asɛm ɛmfa ho ne ne wɔbɛyɛ ɛnyɛ wɔn mo asɛm wɔpa abɔ mpa wɔpa mɛmmɔ ɛmfa wɔn mo ho nanso no kora Asafo yi mu deɛ sɛdeɛ betumi atu yɛ ho asiwa ma imuwadadie ne mpaebɔ mapa no ehia sɛ yɛhunu saa mmara nsɛm yi eni kwan sɛ yɛkɔn dɔ sɛ yɛbɔ adwaman eni kwan sɛ yɛde yɛni bɔ adwaman yɛwɔ nnema binom wɔ hɔ no ma wɔsa awarefoɔ yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn bɛtie wɔ ne mpaebɔ bɔma yɛnkenkan ne bio Petro ngoma edi kan yɛtimi yɛnsa nkyɛmu nson saa ara na mo okununom mo ne wɔn entena ne mudie mu saa ara sɛ ɔyere ne adeɛ ne ho nyɛ den na muni woni sɛ wɔn enso ne mo yɛ nkwa dom no adidifoɔ bi na mo mpae bɔ kwan ansi okununom mo ne wɔn entena ne mudie mu saa ara anonti yɛwɔ nkyerɛkyerɛ bi wɔ hɔ ma okunu no wɔ yere na sɛ moti bom sɛ okunu no wɔ yere wɔ nokora Asafo ni mu a ɛwɔ sɛ motena bom ne mudie mu sɛdeɛ nkyerɛkyerɛ no teɛ ɛwɔ sɛ ɔbarima no ɛde anidie ma ne yere sɛ ade a ne ho nyɛ dene yɛwɔ mmarima binom wɔ hɔ no mu a wɔn ntumi nhyɛ wɔn ho so na sɛ ne yere bu ne nsa koraa no a ɔpɛ sɛ wɔne no da hwɛ kronkron no mu wɔ no ipo tete nyinaa na Onyankopɔn empɛ saa bɔma yɛnkenka Leviticus ngoma ti dun wɔtwe nkyɛmu dun kron Leviticus 18:19 na ɛnkɔ ɔbaa ne nsa buo mu ne ho entie no ho enkoyi na dagya so ɛma wɔn mu wɔn nsa buo bu wɔn nsa bosome biara Nyankopɔn sɛ na nkɔ wɔ ba ne nsa bu mu ne ho ntie no enkoyi na dagya so abra wo bu ne nsa no nkɔ ne nkɔnkɔda bosome biara ɔbaa bu ne nsa ene no nkɔnkɔda ene wo yere nkɔnkɔda eno ne deɛ ntempa no yɛ kaaye ene ne din sɛ fa ne die ma wo yere sɛ wo yere yɛ ade a ne ho nyɛ den ne ho nyɛ den ne pedua na mmere obɔ no twɛde a obetwa ahwe impo ɔbaa ne pedua brasuo mu no mmere ɔbaa ne pedua nyɛ dene ɛno nti
na kan brofo kasa mu se saa ara so na mo wɔ kununom mo ne won entena ne mudie mu saa ara se oyere ya ade a ne ho nya den oyere ya ade a ne ho nya den na se impo eba hoɔden mu a eba brɛsuo mu a ɔba ayɛ mmerɛs ne ɔbarima wotumi na wɔyere twɛde yɛ bɔtɔ na se woyɛ saa na wobɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie wo ne bukura bɛsane afu sɛdeɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn bɛtie yɛ ne mpaebɔ na ano kwan nsie no Nyankopɔn asɛm a Petro twerɛ ne mu da hɔ pefee ɔse fa ne die ma wɔyere sɛ ɔyere yɛ ade a ne ho nya den na mo mpaebɔ ano kwan ansi sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛ ne mpaebɔ bɛduru Onyankopɔn asum wɔ no ehia so wɔ barima wodɔ wo yere fa ne die ma wo yere asɛm wɔ sɛ fa ne die ma wo yere no kyerɛ sɛ wobɛhunu ne mmɔbɔ wobɛte wo yere ase ɔbaa wɔ mmerɛyɛ a etwa sɛ ɔbarima wote aseɛ na sɛ yimpo moyɛ awarefoɔ kunu no wo yere na sɛ mobɛbɔ mpaeɛ a mo mpaebɔ no kwan ansi yɛn kyerɛ sɛ mo mpaeɛ no bɛduru Onyankopɔn asumu na sɛ okunu no wo yere etena bɔ mu nimdie mu a okunu no mo ne won entena nimdie mu saa ara na yɛka sɛ mo ne won entena nimdie mu a ɛkyerɛ sɛn yɛn ne nimdie a ɛwɔ sɛ okunu no wo yere hunu no Nyankopɔn asafo no mu yɛn yɛ Kristo MMARA NSɛM mama yɛn kenkan Efisofoɔ nwoma eti num ankyemu aduonu mmiɛnsa kɔpem aduonu nan na okunu yɛ ɔyere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo ne tiri no na ɔyɛ nipadua no agye nkwa na ɔno ara yɛ nipadua no agye nkwa no na sɛdeɛ asafo ne bra ne ho asɛm ma Kristo no saa ara nso na ɛyerenom enyama won kununom ade nyinaa mu enuanom saa MMARA NSɛM yi mo nhyɛ ne nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo kunu no wo yere mpaebɔ ano kwan nsie no MMARA NSɛM wɔ hɔ ma wo kunu mu sɛ every so wo kunu yɛ yere ti okunu yɛ yere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo ne tiri no na ɔno ara na wɔyɛ agyankwa ma nipadua no abusua mu ɔbarima adwuma te sɛ wɔ mampanyini enni kwan sɛ wo yere edi wo sum panin ebia na mo bi no hɔ no mo yɛ kotobonku enye Onyankopɔn emma ho kwan sɛ ɔbaa eni wɔ barima so Onyankopɔn ma ho kwan saa Onyankopɔn emma saa kwan no Onyankopɔn pɛsɛ wɔ barima no wo yetire obi kan sɛ na so me de me yɛ lawyer ni o na me kunu de ɔyɛ me droba ni keke nanso ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ lawyer ni enti no wo de wo nhyɛ Kristo mmara ase sɛ okunu no wo yere de na sɛ impo ukunu insua ngoma da koraa na sɛ wo wɔ baa no na wasua ngoma sɛ woyɛ lawyer ni ana sɛ wotemuafo awɔ sɛ wo bere ho ase hyɛ ukunu ase sɛ te sɛ Kristo ɔyɛ asafo ne tiri no na enkyemu aduonu 9 verse 24 na sɛdeɛ asafo ne bra ne ho asɛma Kristo no saa ara enso na ɛyerenom enyema wɔn kununom ade nyinaa mu na sɛ ukunu sɛ ɔmpɛ sɛ wɔbɛworɔworɔ bo atwerɛ nkorɔfo a fa wobuo ni na yɛsetie ma no ɛno ne ade a mɛkyerɛkyerɛ enuanom onua emma ho kwan emma wo yere kwan ma ne hyɛ siketi ntientia emma ne nworɔworɔ ne to ho nkyerɛ ɛno tina ma mɛma foforo kon dɔ wo yere no ehwɛ sɛ yɛtoto ma bi no mona efisɛ wɔn mo tonton wɔ nipadua no na yerim ne no man mo ba ko ntia yɛtoto ma mona no ade ba ko ma yɛtoto ma mona ne sɛ enoma hyehyɛ wɔn wo hwɛ wɔn sɛ ne wɔteɛ na sɛ wo worɔworɔ nipadua kyerɛ ate sɛ ne wahunu aburo no sɛ akokɔ ehunu aburo a ɔbɛsɔ efiri sɛ
ubue buru so to ho no wankata so akokɔ no hu na ɔbɛba abeso anaasa ubue asi kyire so ɛto ho a entete bɛba bidi ɛrontina twere kronkron no sɛ saara so na ɛyerenom enyema wɔn kununom ade nyinaa mu yɛyɛ de sua mu dɔ yɛsua biribi afa mpaebɔ ho nanso yɛn so ka ho bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn bɛtie yɛ ne mpaebɔ no ehia sɛ wɔ kunu ne wɔyere ɛtena ne mudie mu ɔwɔ sɛ yɛkyerɛkyerɛ mo Onyankopɔn ne mudie ɛsɛ okunu na yɛtiri no wo na wɔbɛhwɛ abusua no bɛma abusua no de ehia wɔbɛhwɛ wabusua so ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wɔbɛhwɛ wabusua so na ɛma wo yere nkonkɔ yɛ adwuma na wo nkonkɔ tena kwankwa ni ase etia wo Nyankopɔn ne pɛ montie Timothy nwoma di kan eti num kyemu wɔtwe 1 Timothy 5:8 ɛsɛ na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ ɔnyi nie ɛnuanom pamokyɛ motee na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ ɔnyi nie brafo kasɛm na sɛ na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ ɔnyi nie na wapagidie na oyɛ nipa bɔne fo sene deɛ ɔnyi nie na sɛ wo nhwɛ wo ara wabusua hanu nti ade ɛka o Kristo ni asɛdeɛ ho ne sɛ wɔbɛhwɛ wɔ no ara ne fiefo so sɛ wɔyɛ ɔbarima a wo na woyɛ tire na wo ɔbaa no bɛbrɔ wo ho ase ahyɛ wo kunu tumi ase yɛn yɛ Kristo mmara nsɛm na sɛ yɛba besua saa nnoma nyinaa yɛwɔ mmaa bebree no na wɔwɔ a wɔn mpɛ sɛ ɔbɛbrɛ wɔn ho asɛm a wɔn kununom ɔyere ne pɛ sɛ ɔno na ɔyɛ tire ɛwɔ fie hɔ nti yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ no ma ɔmɔka sɛ ma menkɔsra me boss hɔ kwan ansa ɛfisɛ ne boss ɛyɛ ne yere na ɔno deɛ ne yere bɛka no wɔtie yɛfrɛ wɔn mmarima ti bɔnkɔ so kotobonku Philippines yɛfrɛ wɔn sɛ Andres Desire bɛbi sɛ mahwɛ saa sini na Andres Desires de abrɛ na ɔmɛma ne mman so wɔ fie ɔno yɛ ɔbaa no barima no de bia no wɔhyɛ table ase ɛwɔ odi agɔ na yere boro bɛboro no yɛn etia deɛ Kristo aka Kristo sɛ okunu ɛyɛ ɛyereti saa nso na ɛwɔ sɛ wɔyerenom mmra wɔn ho ase ɛma wɔn kununom ade nyinaa mu ntanuanom saa mmara nsɛm yi mu mpo yɛwɔ biribi wɔ hɔ no mu a yɛba abɛsua mama yɛn kenkan Korintofoɔ nwoma a edi kan eti du baako ɛnkyɛmu na kɔpem num na nso kɔpem du na du na kɔpem du num mpamɔtwɔ anuanom mama yɛn tie twerɛ kronkron no sɛ ɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔ no oni ne tiri ni na wɔbaa biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wabɔ tikwa na wɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so wɔ ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'anim wonyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wonyam na wɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti verse 14 ɔbrɛso no ara nkyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusu a ɛnhyɛ na animuonyam na wɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusu a
ɛhyɛ n'anim wonyam efiri sɛ wɔde enwi no ama no sɛ nkatasoɔ anaasɛ akatasoɔ anuanom mesramo muntie ne yɛn kyerɛkyerɛ mu yie wɔ nsɔre foforo mu wonte yɛn mfiri wɔ nanum nanso wɔtwerɛ kronkron no mu yɛn ɛyɛ asɛmpa no mmara nsɛm asɛmpa no nkyerɛkyerɛ Kristo wasɛmpa no sɛ Paul twerɛ yɛ no ɔsɛ wɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔ no oni ne tiri ne nkɔm hyɛ na yɛka ne hayi no ɛnyɛ wɔn a ɛka sɛ wahunu yɛn besi yɛn bɛyɛ sei no ɛnyɛ no nkɔm hyɛ yɛka ho asɛm wɔ hayi no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛsɛ wɔbarima biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔ no oni ne tiri ni afei yɛntoa so verse 5 na wɔbaa biara a wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wɔbɔ tikwa ɛno nti sɛ ɔbaa abɔ mpaeɛ a ehia sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ ɛna so ɔbarima bɔ mpaeɛ a eni kwan sɛ wɔkata ne tiri so momfa nhyɛ mu tiri manuanom sɛ ɔbarima ɔrebɔ mpaeɛ a eni kwan sɛ wɔkata ne tiri so na so ne mobɛhunu nsɔre bi mu na mɛma no akata wɔn tiri so yɛwɔ mmarima bi no hɔ no ma da bia no wɔn abɔ duku wɔn de ada kyekyere wɔn ti turbans na so twerɛ kronkron sɛ wɔbaa biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa tiri bɛnya ne die ne anim wonyam wɔ Onyankopɔn anim wɔ no ehia sɛ wɔkata ne tiri so ɛkyerɛ sɛn ɛka no wɔ Korintofoɔ nwoma di kan eti du baako ɛnkyɛmu nson 1 Corinthians 11 verse 7 na wɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so ɛfiri sɛ wɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'anim wonyam na wɔbaa deɛ wɔyɛ ɔbarima anim wonyam na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛnkyɛmudu ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti ɛkyerɛ deɛ eni kwan sɛ ɔbarima ɛyɛ ne tiri so nkatasoɔ ɔbaa ɛwɔ sɛ nya ne tiri so nkatasoɔ ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ɛkyerɛ deɛ yɛn ɛyɛ sɛnkyerɛnne ɛwɔ ne tiri so ɛkyerɛ sɛ wɔbi edi ne so mpɛnini ɔbaa tiri so nkatasoɔ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne na ne tiri so nkatasoɔ no ɛkyerɛ sɛ wɔhyɛ tumi bi ase wɔhyɛ Kristo tumi ase wɔhyɛ okunu ase sɛdeɛ Kristo yɛ asafo no tiri no saa ara nso na ɔbarima na so okunu yɛ ne yere ti nti so wɔbaa ɔrebɔ mpaeɛ a ehia sɛ wɔkata ne tiri so yɛn ne nsɛnkyerɛnne ɛkyerɛ sɛ wabrɛ ne ho ase ama ne kunu ne Kristo ana ne kunu ɔhyɛ Kristo tumi ase yɛn ne honhom mu ahyɛnsodeɛ ɛkyerɛ sɛ wɔbaa hyɛ Kristo ne wɔkunu tumi ase wɔ ne tiri so nkatasoɔ na se kyerɛ ne sɛn ɛnkyɛmu dunan ɔbrɔso no ara nkyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusu a ɛnhyɛ na anim wonyam enti ɛyɛ ni wuo wɔ Nyankopɔn anim sɛ barima bɛgyina wo tiri nwi tentene ana bɛbɔ wo ti ana bɛgyina wo tiri nwi kusu verse 15 na wɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusu a ɛhyɛ no anim wonyam yɛre sɛ wɔde nwi no ama no sɛ akatasoɔ ɛno nti akatasoɔ a wɔ Nyankopɔn de ama no yɛ wɔbaa tiri nwi egusu a wɔntwitwaeɛ no yɛn ne wɔbaa tiri so nkatasoɔ ɛnyɛ duku na Catholicfoɔ ne nsɔre ahodoɔ maakuo bɔbɔ no ohunu asafo de ohwɛ maakuo na bi
duku ye tuntum ebi ye pink ebi ye koko ebi ye fite ebi ye colors ahodo enye ye ne akataso na se tiri so nkataso atwere konkone ka ho asem tiri so akataso ne ye de Onyankopɔn de ama ye ne akataso Onyankopɔn de ama wo ba tiri nwi tentene no arunti eye ni wo se wo bere ma bebo wuti ana be gina wutiri nwi agusu kusu every say oba na hia se wonya ne tiri so nkataso ye ne tiri nwi tentene ne mo oba de ojane tiri nwi kusua ehye no animu onyam tefise wodi nwi no ama no sen kataso wonye duku no enuano mahunana nanso yei katwere kronkron no ho bi se oba orebɔ mpaya ehia se wonya wutiri so nkataso ena so wobarema bebɔ mpaya eni kwan se wokata de tiri so efri se oba tiri so nkataso ne kyerɛ se ohye Kristo tumi ase yen eyade ehuhia Onyankopɔn anim se wobehunu se woba bi ebɔ mpaye na wotiri so nkataso afese yen ni Kristo tumi ensankyerene ana Kristo wahyenso de a ɛwɔ ne so ye wono ma bebre no ana wo hɔ a ye bɛkyerɛkyerɛ mu afa saa ne mai ho ɛna ɛda ye nim wo ebi a yentumi nwie yenum nyina asua fa oba tiri so nkataso ho nanso yenum nyina so ka yene mpaebɔ ho ehia se woba ye ne tiri so nkataso Obarima de eni kwan se wo kata ne tiri so na oba tiri so nkataso no eye ne tiri nwi na egusuo no eno tiri Church of God Asafo yi mu no eye chiwade se wo barima wo bebo wuti ana obeye rasta eye chiwade wa ha mmerema wo no kra Asafo ni mu no etwase wutwa wutiri nwi yi wuti so obeye setia ma Kristo mransam no a wo ye obarima o ma wuti unyina wutiri nwi ngusu kusu eversasa wo ba Nyankopɔn na wo bompa ya eye ni wuo ewo Nyankopɔn ni se wo ye obarima na wo gina wutiri nwi gusu a wo kata wutiri eye Kristo no aso obarima tiri egina ho ma Kristo eno nti eni kwan se wo kata wutiri so na mo oba de ehia se wo kata ne tiri so afrise no na kyerɛ se wo hye Kristo tumi ase na wo barima de anche mo nson no ase no wo barima de eni kwan se wo kata ne tiri so anse se wo kata ne tiri so efrise oye Nyankopɔn subane na anim onyam na wo ba de oye obarima anim onyam na obarima infiri oba mu na emu oba na ofiri obarima mu ye bo oba ma obarima se wo meka ne ho na wonum nsom enye oba ntini wo bo obarima ne mu obarima ntini wo bo oba ye bo oba ma obarima ye bo hawa ema Adam se wo moa no wone som adwuma mu na enye wo barima enye wo ba ntini wo bo obarima ne mu oba ntini wo bo obarima enye obanti na obo obarima ne mom obarima nti na wobo oba enya se wonya ne tiri so nkataso na se tumi evese woba tiri nyi na ye ne tiri so nkataso a egina ho ma ne tiri nyi tenten no afi nkyerɛkyerɛ foforo ban bio na wo se okuno wo yere ehwe ana se wodi so na Onyankopɔn atie wo ne mpaebɔ wo Onyankopɔn Asafo ni mo mama yenken kan Ephesians 5:25 kopim 28 okununom monnom yerenom sɛdeɛ Kristo nso da Asafo no na wɔde ne ho maaye maano Sara nso na ɛsɛ okununom sɛ wɔdɔ wɔn yerenom sɛ wɔn ara ne pedua deɛ wɔdɔ ono ara ne yere no dɔ ne ho eno ntia ye Kristo mransam se wo barima wo bedo wo yere se wo ara wo ni pedua eno ya no monhwe onua barima wo pese ye pira wo ana se wo mpe ene mpira wo yere emobɔ wo yere mfa wo na emobɔ wo yere twere kronkron se Sara so na ɛsɛ okununom sɛ wɔdɔ wɔn yerenom sɛ wɔn ara ni pedua sɛ wo mpɛ sɛ kɔmbedew
ɛne makom enne wo yere sɛ wo mpɛse ye bepira wo ɛne mpira wo yere sɛ wo mpɛse begu w'animu ase engu wo yere animu ase sɛ wo mpɛse beteatea wo enteatea wo yere yɛn ne wo da wo benya ma wo yere sɛ wo ara wo nipadua Nyankopɔn asɛm no se die ɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho adentira na sɛ owo oyere pa enkanka esane sɛ woyɛ woyere panti dɔ no twa konkron ne kan wo mebusem etidun kron anchemu dunan Proverbs 19:14 efie ne ahode ye agyanum awunyade na woyere nimdifuo firi Awurade wode wutiri ye so wanya woyere pa yen kyoro sɛ Onyankopɔn na de ne ma wo oyere nimdifuo woyere pa efiri Awurade nkyɛn na ade edi ho adanse nie mama yen kan twrensam foforo te sɛnie wanya Onyankopɔn nsɛm nhyira no sɛ wonya woyere pa wanya Nyankopɔn nsɛm nhyira mebusɛm etidun wɔtwe nkyɛmu aduonu mmienu Proverbs 18:22 de wanya yere no wanya ade pa na wanya Awurade hɔ aniso brafo kasɛm na se de wanya yere no wanya ade pa na wanya Awurade hɔ aniso pamocho muhuni yana wanya Awurade hɔ aniso wa mu betenka wo mu sɛ Awurade dwene wo ho ebra wanya yere pa atesane Onyankopɔn na asi wo nneɛma no atesane Onyankopɔn na anu aduane ya ma wo no ɛfiri sɛ nneɛma wo yere ya ma wo no ye twere Onyankopɔn dɔn so ma wo atoda na sɛ ho na makɔ no ana ho na matenka gyegye wo a ɛyɛ wo yere ɛna bɛsom wo na wɔdwedwe watenka ma wo enti de wanya yere no wanya de pa na wanya Awurade hɔ aniso enti okununom monte ase sɛ moyerenom yɛ Onyankopɔn dɔ anaasɛ Nyankopɔn hɔ aniso wode hwɛ da bia wo hyɛ ataade sesa wanya obi ma ne isima wo wia wasan akɔ akɔboro no wani enwu ade wanya obi a wono aduane ma wo wanya de oprapra wo fie wanya de wo mamma wo no wasan hwɛ wo mamma wo tete wo no moboa wo na awia wo bɛbɔ ne twɛdeɛ ama na no nyina paapai abra wo de wo nam abontene din kwasiade ya jimidie ememe te sɛ ne nwu ade uwie a eduburo nyada akɔ gina ho so akɔbɔ mpa na wa hwa ho ne beti onye bɔnsam ne beti wo Onyankopɔn tie wo firi sɛ wutirimu adene wo bɔ wo yere tirimoden mmarima wo no kora safo ne mu wo no ehia sɛ wo dɔ wo ne yere no dɔ wo yere sɛ wo ara wo nipadua sɛdeɛ won pese onipadua na wo bɛde wo nipadua no wakoto jacket ahya to bi ma wo yere hye ento ma wo nkwa ho sɛ wodi nuane eden titwabie taduane eden so ma wo yere ni ye ne wo da Kristo wasempa no ɛkyerɛkyerɛ yere mu nyina so ka ho bi sɛ de bɛyɛ Onyankopɔn betie wo mpaebɔ enuanom mani da so ne sɛ mo atesa ne mai ase ade fufuro nso ɛka ho Onyankopɔn aka kyerɛ mmarima no Kolosifo nwomati miɛnsa nkyɛmu dunkron Colossians 3:19 okununom monna moyerenom na monhwɛ wɔn ahometeye ya wɔ mmarima bi wɔ hɔ no mo a wɔnom hyɛ wɔn yerenom ahometeye so ɔne ne yere kasa aso one bonsam no wotamfo bi na anya asem one ne yere kasa aso one bonsam na kasa na so ohia foforo ne anane na fofo a na wonom seresere ohunu ne na fofo na wo sere kyerɛ wonom na so one ne yere kasa no woteatea no na wo hye ne yere ahometeye na so tete no na wo hye na ahometeye o abra na wo se ne pe no na wo kansam degu na sum abra na mo se mo hope no na wo frɛ no honey sweetheart me dowo na sese wanya no awie no wanya ne wo pefri ne yere ho awie no ode nada ne agyanka ode nada ne akoa wo ne fie wo no si ne nneoma wo no no aduane ma no eto ne ntade so ma no na so ofri ba bi ba na obedru fie a wasan ba beteatea no aba ne se o medo akom dim na de na wa mantem matwen wo a menyampo ni diye woni ma no ya ba ma ndema no na de na wo ni diye wo jimifo me kwameso da ansa ne koyo ba kwasea
na sɛ wo kunu atise yi a ɔbarima anaso wo kunu a wakan sɛm yɛ a yɛ akyerɛ wo na wanya wo sɛ wɔyere no na wɔhyɛ wo ahometeɛ no ɛyɛ twiwadeɛ wɔ Nyankopɔn asafo ma ɛyɛ twiwadeɛ wɔ nokora asafo wɔtwerɛ kronkron mu ehia sɛ wo hunu Kristo nkyerɛkyerɛ yabrabɔ mu akunu nom monom yere nom sɛ mo ara mu nipadua na mo nhyɛ wɔn ahometeɛ ɛyɛ bɔne sɛ wo bɛhyɛ wo yere ahometeɛ Monfa kane do da no emra kane na wo kan sam da kyerɛ no wo na ofe wo yera no wo no nti ma no meso mafuta mede ma mo ne se de ɛbɛyɛ wo kunu emre wo ho no ansa na wo meduru fie no dware wayɛ adwuma da mu nyinaa wo ho kankan abofra na dwonso gu wo ho wa jane na yagu so nti ansa na wo kunu meduru fie nwumre no nso adware no nsia Omedu na ho ahwehwe nhwa no ankofa wo ba afofra mesi wanan mu bone bia dem so besiesi wo ho ebinom ka so yina ya bomre wanan kokra impo aba abre wa ba kokra wo ho bebon ho anka impo nkokrafo ne mrewafo nyina so ho anka omo so tehwa na asem mienu nyina mabobɔ mre wanan kokra na obi ya ho bon a obetumi atena so mdwuma akopem owuo mu enti ehia sɛ obi ara ho tee ehia sɛ ohunu obarema ne so mɔbɔ Denti a wose wo penefisa na wo ho ehwam onipadua afe egina so onipadua osisitia te se kokotowa na so na de wo te se aye kokko wo konkomu a yetia so na konkomu kokki no waya kesiye wo ho gene dwonso so wo ho nye hwam bi mu ba ma bekwa kope oba afofra ne ho ehwam a wo gina ne nanso enti wo so hwe wo ho so ye hwe wo ne pedua so ye twere wo se asana wo kunu fragma medu fe ne twere wo se e se de bia wo fe wano ase de bia wanu mu kankan se akokɔ ho a twere wo se kane na wo twere wo se wo ho hwehwehwam na de wanu mu kankan obede ne wo twere wo obede ne watumi afe wano enti nuanom ye ne mmranse ma wo ho ma awarefoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo betumi aboa wo kunu na ne konkon kɔtɔ ma afoforo ama insiesie won ho monhwɛ mo nipadua so yi bɔne biara ni mu so besiesie ho yi sɛdeɛ wɔta ka asɛm bi sɛ sɛ yi wonyamesom firi ho a ahonidie na wo hɔ sɛ yi wonyamesom firi ho a ahonidie na wo hɔ ɛyɛ so bedi ho ni siesie wo fie siesie wo nipadua si wo sumie na sɛ woda sɔre a entasuo atware osumie mu sei basa enya fe ma wo kunu enya hoto na wontume no da wo kane don we di kire no sara so na marema no so akoma mo e ma remfri de wo yera ya ma wo no o ma weni je wo mabunu mfie mu ana wo mabunu bere mu o hwe wo maso ma wo ono aduane ma wo oto wo ntade so ma wo e ma ono aduane kura da asa hye ayo hye o prepare wo fie siesie wo fie de bia wa bre so wa adwuma te se zoom lion Tete no amono ayemonwono oba adintintima enso mpo ohwe wo maso ma sade ɛbɛyɛ abusua ne betumi agyina ne nan so na emu nteteye efrese ɛyɛ bɔnyesam na tete abusuam okofa wo befufuru bi Tete abusua no bɛkɔ kɔfa wɔ ba foforo ɛde ba bɛsɛe abusua no ana wɔfa barema foforo ɛde ba wɔ ba na kom de bɛsɛe abusua no nti abrɛ nyina no mɔma yɛ ni Nyankopɔn enkyerɛkyerɛ so mɔma da ne de nyina yɛ mmɔmpa yɛ sɛ de ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn ɛbɛhwɛ yɛ abusua so yɛrem nyina yɛ Awurade mmara nsɛm na wɔ ba no nso ɛde na wɔnyɛ Efesofoɔ nwoma 10:3 ɛsɛ ma yɛ nkenkan ase nanso mo maako nso mama wo biara no ne yere saa ara se ne ho na eyere enso emu ni kunu oyere emu ni kunu oyere wo hye wo kunu tumi ase ntifa wo buo ma wo kunu entia wo kunu se Bartolomeo no oyeti bonkoso no na ewe nipa binim wo hono mo a anasa wo kunu nya wo kwa na wo teatea no fa wo buo ma wo kunu yete Sarah Abraham yere no wo buo ma Abraham nti wo fra Abraham se ne wura
1 Peter 3 verse 6. Sɛdeɛ Sarah tie Abraham frɛ no owura no. Sarah obu a wɔma Abraham nti. Sarah enim sɛ Onyankopɔn kasa kyerɛ Abraham enti wɔfrɛ no owura. Na so yɛwɔ ayerenom binom wɔ hɔ no wɔteatea wɔn kunu kɔkɔ bra ha. Ɔno mo na wɔfrɛ ne kunu sɛ kɔkɔ do kulas. Sana ma binom teɛ. Wɔn mu wɔn kunu nom. Na so twere kronkron mo deɛ Kristo mmara nsɛm no sɛ etwa sɛ wɔ baa wodi wɔ buo ma wo kunu da wɔ buo adi kyerɛ no na bra wo ho asɛm ma wo kunu. 1 Peter 3 verse 1 ɛsɛ Sarah na mo ayerenom mmra mo ho ase ɛma mo ara mo kunu nom. Na sɛ ebinom antie asɛm no nso a wafa ayerenom abrabɔ a asɛm inni ho so anya wɔn. Ọbaa suban pa na brabɔ pa ebetumi ama wɔ barima no asesa. Ɛfoto ho sɛ wɔn mu ntie wɔ Nyankopɔn asɛm mpo a wɔbetumi anam ɔbaa no abrabɔ ne wɔbaa ne suban papa so abro asɛm biara ni ho ama barima no asesa. Ɛno nti mmaa wɔ Church of God Asafo ni mu no yɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn mu wɔn kunu nom ɛna wɔ buo ne suban pa di nkyerɛ wɔn ɛbɛma wo kunu ayɛ wɔ kunu pa ne bu mfu bio anaasɛ wɔ mmɔ wɔtirimɔde bio. Na sɛ wo kunu hunu sɛ wɔyɛ wɔyere na wo bu adeɛ na wo bu no na wo bra ho asɛma no a abufuo na wɔn nakoma mu nyinaa bɛkɔ ntɔkwa mma fie hɔ. Na wonte sɛ wɔn mo toto dadesɛn bɔbɔ wɔn ho na yɛtoto kyɛnsen bɔbɔ yɛn ho da biara awia ne anadwo nti da koro bi abɔfra bi kɔ sukuu ɛma na kyerɛkyerɛfoɔ ne bisaa no sɛ o papa din de sɛn. Ɔsɛm papa din de bɔnsam. Na o maame nso yɛfrɛ no sɛn. Ne din de bɔnsam ba na wankasa mu nso yɛfrɛ wɔ sɛn. Yɛfrɛ me bɔnsam ketewa. Saa na wɔn mo frɛ wɔn ho wɔ fie ho. Ɛyɛ barima ne frɛ ɔba no sɛ bɔnsam ba na ɔba no nso agye sɛ bɔnsam bɛɛ ma menya wɔ de yɛn. Ɔsɛ kɔna kɔ dware wɔ ba no bɔnsam ketewa no kɔna kɔ dware no. Enti wɔn de wɔn yɛ bɔnsamfo abusua bɔnsam barima ne bɔnsam ba. Ade nkyerɛ sɛ no ne asɛm abɔfra no te de bia na na wofoɔ frɛ wɔn ho bɔnsamfoɔ kane na wɔfrɛ no wɔdɔ yewu makoma mu tɔfe ɛna de yɛ nte saa bio ɛna de yɛfrɛ yɛ ho bɔnsamfoɔ bɔnsam ba bɔnsam barima ɛnuanom sɛ mo pɛsɛ mo bɛyɛ enuanom wɔ no koro Asafo mu sɛ de kra kronkron no hye a etwa sɛ uhunu wasɛdeɛ ɔbarima wo na woyɛ etire ɛna wɔyere nso wo hyɛ wo kunu ase fa obuo ma wo kunu mmarima mo na mo yere no yɛ wɔn ma pie keka ho yɛ mmerɛ ni sadeɛ na so munim deɛ yɛ ntumi yɛ sɛ mo mienu nyinaa mo suro wɔ Nyankopɔn a adeɛ baako a wohia wɔ mu wɔnie ɔma yɛ nkenkan 1 Corinthians 7 verse 14 ase na wo kunu a wɔnyi nie no ho ate wɔ ɔyere no mu na ɔyere a wɔnyi nie no ho ate wɔ kunu no mu anya saa deɛ a na momma ho wɔ fi na afei deɛ wɔn ho ate. Ɔtene Paul kyerɛ nneɛma mmienu wɔ ha yi na sɛ ɔbarima no yɛ ogyidini a na sɛ ɔbaa no nso yɛ ogyidini a wɔn baa no nyinaa ho ate na wɔn mma nso ani gye na wɔbɛyɛ kronkron sɛ nte saa na sɛ ɔbarima no nyɛ kronkron a ɛnɛ mma nso ho nte. Ɛnuanom ahunu nsunsuanso a Nyankopɔn asɛm no tumi ɛwɔ matumi de ba sɛ mo mmienu nyina mo yɛ agyidifoɔ na sɛ mo mmienu nyina mo ho ate a mo mma nso ho bɛte mo betumi atenetene wɔn mo nya mmɔfra a onum nubɔne mo mma ɛma mɛyɛ mmɔfra wɔyɛ asoɔdenefoɔ sɛ mo baa no nyina mo yɛ setie ma wɔ Nyankopɔn a mo nya ɛma bebire a wɔyɛ asoɔdenefoɔ nɛ yɛ wɔn nkɔla pii no ana wɔ hɔ a wɔn nyini yɛ bosha na so wa hyase ko tie na wofoɔ every sɛ wo kunu no
ne wɔyere na ne agya no nyinaa yɛ kronkron a mobɛtumi adi mo man ni mu kana kwa ahotie mu na sɛ nte saa de a ɛna mo ma ho nte mmɔfra ne benyini aba abɛdane nipa wɔmfiri Nyankopɔn yɛmma bɛba benyini abɛdane wiasefoɔ yɛmma ɛbenyini aba abɛyɛ asoɔdenefoɔ nanso sɛ Onyankopɔn hunu sɛ mo mmienu nyinaa mo yɛ kronkronfoɔ a mfasoɔ ne adeɛ betumi asinie na wonyensan wɔ ba ne mpo na Onyankopɔn ahyira no dada montie Luka ngomati baako nkyɛmu num Luke 1:5 Yuda hene Herode breso no ɔsɔfoɔ bi tena ase a wɔfrɛ no Zakaria ofiri Abia asɔfo kuo mu na ne yere yɛ Aaron ɛmama no mu bi a wɔfrɛ no Elizabeth na wɔn baa no nyina tene wɔ Nyankopɔn anim di Awurade ahyɛdeɛ ɛna tene ne deɛ nyinaa so a ɛho ni asɛm okunu no wɔ yere bi sɛdeɛ Luka ɛkaaeɛ no Zakaria ne Elizabeth wɔn yɛ Yohane suboni awofoɔ ɔno no wɔbɔɔ ne Awurade Yesu Kristo asuo saa okunu no wɔ yere wɔn baa no nyinaa yɛ ateneneefoɔ wɔ Nyankopɔn anim wɔn mu di Nyankopɔn ahyɛdeɛ ne ne tenenee deɛ nyinaa so a ɛho ni asɛm biara monim ne yɛsiiɛ na wɔn mu ni ba kɔpem sɛ wɔn bɔ mmerɛwa ne nkɔkora na wɔn ɛwɔ wɔn ba Yohane suboni de sɛ sɛ wɔyɛ ateneneefoɔ nti deɛ Nyankopɔn kaa yɛ ne Luka ngomati baako nkyɛmu dunum Luke 1:15 ɛfiri sɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ Awurade anim na ɔre enum bobesa anansa biara na Awurade honhom kronkron bɛhyɛ no ma afiri ne na yam impo mpamotwa mu hunu yɛ Zakaria ne Elizabeth yafunu mu aba Yohane suboni na ɛbra no wɔda so hyɛ ɔmaame Elizabeth yafunu mu wɔ no na honhom kronkron ahyɛ no ma na Yohane suboni nyini yɛ bɛyɛ wɔtene ne ni wɔ Nyankopɔn anim Yohane suboni na wɔyɛ nipa tene ne ni kɛseɛ adenkyira ɛfiri sɛ wɔyɛ wokunu no wɔyere atene neefoɔ yafunu mu aba arontianuanom mopɛsɛ momma nso mbɛyɛ kronkronfoɔ ana mopɛsɛ momma mbɛyɛ ateneneefoɔ ana ɛne montena bomu sɛ wokunu no wɔyere sɛdeɛ Onyankopɔn asɛm kyerɛ na mmea nkasa mede mani wahunu yɛn wɔ anuanom wɔ Church of God Asafo yi mu na wɔntaa nhunu mpo sɛ wobɛhunu mmɔfra a wɔ Asafo ebinom adane akɔwɛnsafoɔ ana ebinom de wɔn ho hyɛ no mabɔne mu de sɛ mfato ho Brother Daniel Sister Lizelle, Sister Luz. Wɔn mo nyinaa nyini yɛ wɔ Asafo mu Sister Ruth. Maniwa ehunhunu mmɔfra wɔn awofo ɛnante Nyankopɔn akwan so te Nyankopɔn asɛm a wɔn mo tete wɔn ma wɔ Nyankopɔn asɛm mu wɔn ma nane amane wɔn ma enum no bɔne yɛnum ne Kristo nkyerɛkyerɛ a yɛma mo nyinaa te aseɛ na yɛfiti prakɔpɛ mo wɔ Nyankopɔn empire na mmom yɛwɔ asɛdeɛ bi a ɛne mpaebɔ na ɛnam sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ no wɔhyira yɛn wɔ yɛn abrabɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ no ayɛ bisadeɛ ma yɛn yɛde kan sɛdeɛ ɛbɛbɛtumi akyerɛkyerɛ abusua bi Nyankopɔn asɛm afei adepa bɛn na sɛ wɔ Nyankopɔn tie abusuafoɔ anafiefoɔ a wɔ Nyankopɔn asafo no mpaebɔ mfasoɔ bɛn na de brɛ wɔn afato ho agya anaasɛ ɛna a wɔne wɔn mma nyinaa firi wɔ Nyankopɔn mu sɛ wɔn bɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn etie wɔn anuanom mɛsan so tonsa frɛ mu bio mɛne da so nsa mo bu mfu mesra mo ada mo nsa ne mmara mo besua Kristo mmara nsɛm bebree ebia mo amu na mo bɛka sɛ masua no ma bibra mansua mfiri nsɔre foforo mu fa ko ana mo wɔ mo ma yɛ nwene sɛ ebi a meto ahyɛ mo so ɔkwan mo fa so bɔ mo mpaeɛ na meto ahyɛ mo so daabi me de
Kristo mmara nsɛm Kristo nkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron no mu ɛna mɛkyerɛkyerɛ mu wɔ ne yɛtumi hunu wɔ Nyankopɔn ne pɛ mɛkyerɛ mo mfomsoɔ ne de yɛte ne yɛafa deɛ yɛ papa no bɛne da soɔ ne sɛ mobɛsane aba monsane mmra dwoɔda na sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ wɔnka yɛn ho ɛma yɛntumi ɛnwie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm sua and brother Daniel anuanom yɛreto nsa afrɛ mo aba Awurade mmara nsɛm foforɔ ase yɛbɛba so dwoɔda sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa ɛno bɛyɛ da ɛtɔ so nsia dwoɔda Filipino no mmere mu na yɛbɛkɔ so wɔ mmeammea ahodoɔ wɔ wiase afa na nyinaa sɛdeɛ mu kurom mmerɛteɛ ɛne kasa biara mutie dwumadie nso wɔ mu no tie biara no na bio yɛda wɔ Nyankopɔn ase na yɛda mu biara nso a ɔbɛka yɛn ho ma yɛtie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no ase na yɛsan so return sa frɛ mo sɛ yɛwɔ dwumadie ahodoɔ bebree no ana mobɛtumi atie no wɔ UN TV so na mobɛtumi nso ahwɛ bi wɔ yɛn nkɔmmɔdi bi ahodoɔ so anasɛ yɛn social media account ahodoɔ so yɛwɔ apaawa bebree wɔ hɔ a mobɛtumi ahwɛ no wɔ yɛn YouTube channel so ɛne yɛn nkɔmmɔdi bi ahodoɔ a yɛdidi dwuma ɛwɔ afidintentan kɛseɛ no so wɔ ɛyɛ dwumadi a ɛdi ahim na yɛne da soɔ ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne pa yɛbɛsa ne hunu yɛn ho bi odwoɔda mobɛnya mmerɛ ne adagye aba betie Nyankopɔn asɛm yɛda mo asɛm bɛka yɛn ho animonyam ne yɛne die ne yɛyɛ nka wɔ Nyankopɔn daa na nsa ne yɛbɛpɔn no bɛsrɛ mo ada mɔma yɛ nyina yɛmmom na yɛmmɔ mpa yɛtiawa Ama naming nasa langit. Mamaya mampayan Yere Jawa Shuru. Maraming salamat po, Ama. Odaba Pronudin. Masama-sama namin Najaya Dawasi Bebri. pag-aralan. Wo Aral na nagmumula sa iyo. Akwenya pa wode amayense. Para sa amin. Yensiya wensem. Dapat sa iyo. Salamat sa iyong mga pagliligtas sa amin sa araw-araw. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛdi bem wɔ w'anim Ng mga bagay yɛda w'ase bebree sɛ daa ne da nyinaa sa pagpapakita mo ng awa at lingkod wɔma yɛn deɛ ɛhia yɛn mga mahal sa buhay. ɔma w'adom ne w'ahommɔborɔ ɛdɔɔso wɔ yɛn so ɔdwene yɛadɔfo wɔ ho Nakapagpatuloy kami ng aming sama-samang ɛyɛ bio yɛda w'ase bebree sɛ wama yɛn ɛberɛ pa sɛ yɛtoa so nsua wɔ mmara nsɛm kronkron kapwa-tao. yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa ɛtitiriw yɛn nuanom Kilala mo po kami a wɔnom anya abotere nilalaman ng aming mga puso. ɛtie wɔ nsɛm Ang mga kaluluwang agya totohanan wo na wonim yɛn nyinaa ng ɛna wonim nea ɛwɔ yɛn akoma mu nso ikapaawa ka akra a huwag mahadlangan sa kanilang wɔhwehwɛ alamin ng iyong wo kaluluwa. nokorɛ Patuloy mo sanang ɛne de bɛma wɔnom adi bem no iligtas ang bawat isa sa yɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn nyinaa mmɔbɔ panganib. na ka wɔn ho na gye wɔn ahukwa gye wɔn firi ehu Panginoon, ne amanneɛ bebree mu nneɛma a atwa yɛn ho ahyia walang ano yɛn Awurade yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ dumating at makalapit sa wotumi buong basam deɛ bɔne biara ntumi nni yɛn so nkonim paawa ka po agyae sa lahat. ade nyinaa hyɛ wo nsa Kapangyarihan ɛfiri yɛn akoma nyinaa mu wɔ gyidie ne awerɛhyɛmu wɔ wo mu ɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ awerɛsɛ wiase a yɛte mu yi ang aming mga tumi biara nni hɔ a yɛbɛtumi de yɛn ho ato so sa buong na mmom yɛn Nyankopɔn a yɛgye ne di ahummɔborɔ nakasangkapan yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn adɔfoɔ ne yɛn nuanom a wɔ wiase afa no nyinaa ng iyong pagliligtas sa maraming yɛsrɛ wo sɛ ma wɔmamfoɔ nyɛ w'akodeɛ panig ng daigdig na ito. Sa na ating samantalang yɛtumi aduru muli, Ama, baon wo na nkwagyeɛ ho puso, kae yɛn nuanom ne nnipa wɔ wiase nyinaa agya ibig na ang yɛda wo ase mga tao'y mga ligtas. aberɛ a yɛn ntam ba bɛtete yi ma yɛn akoma ne wɔdɔ ne wɔpepa Ng iyong mga banal sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya daa nkwa sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. yɛsrɛ wo sɛ kae ho kɔpem sɛ bɛsua wo nsɛm kronkron awie yɛda wo ase wɔ Kristo din mu amen
Tanggapin po natin ang basbas at ang pag-ibig Mamayin na yan sanka sa mga langit. Ang biyaya ng pagliligtas sanka insurana wado na ukwaje feneradi Yesu Kristo. Ya jawas finchen. Adamaya resha na ukwaje feradi Yesu Kristo. Ne honum kromkromon kabum. Ene yakuma mo heneda. Ankan kaya ma sisi ane dari danyina. Amen.
mula sa aking pagkabata. Tinuruan sa iyong salita, hinubog ang isip, pinanday ang diwa, kabutihang di masayod, sa'yo Ama nagmumula. O kay bilis ng panahon, kamusmusay para lang kahapon, malapit na naman na magdapit hapon, bukas di nasasapit pa, nakatulad din